Sani ayi nyina yasi aka ho abom se ye Ghana for dia keni kwan se nka tawantawa na se achinye bia eba na say the ma make on share Daniel Fonso shada nyamfo tourism minister ye ma me dia Fonso ni because omo so nwini bi ene enso ya nwini ye so no de na kana sa se sisi abe ade baako because sisi a no te se make say ye fa bonyo kro no mu abehu se bia hodo bebrebe wo ha ye behunu ye nuanu mo free ever a omo wo ha omo so eye adwuma bi wo ha bekọ a na enye ever designs bi kwa no mo ye na ya Asante designs bi na omo ye se wo hwe entuma yi a se wo peja hana emu ye light once emu ye light emu ye light pa okay kente ntuma no ya na anyi se ne te ya na ni no etuatua asana ye de ye entuma no hu kente de na say emu sheda unhumu wow aha come on ai ti aha nkasa na dwuma ye no wa ha nyina serious ye de ba ama nipa hodo nti omo free nkran Kumase omo stores akese bebrebe na ha ya na omo ebeto omo nioma efri na omo befa omo nioma efri na yes ha na ye the base and I said the center of Kente obi abefa na nioma the enti e ba ye pa ye kente no abakosem the origin pesi ehu say kente free bonwira ankasa ana say free bonwira yaba bonwira na yebesua kente abakosem enyina enim say yaka kente dia na yaka bonwira enunti yenua bema wa hanom a ode ebefem akyerɛkyerɛ ye kente abakosem na ebio se oba bonwira owo museum a UNESCO fo age atomu sɛ obetumi abesua kente ho ade enunti no yɛhwɛ kwan a oba obewuram aba abesua ade no yeduru honom a yewura nso ebekyerɛkyerɛ ye kente no ho abakosem nunti within the Siliconson pacha odin no efra me kakariko for obi betumi abesua kente ho abakosem wa ha oh ane I mean say you can't museum there biaya ya kra culture and traditions nti yes fire bakosem ho nti run a very nice educational program wa ha students from primary JHS senior high even university students nyina eba ha omu nyina eba ha ebesua de kakra efa ya mamre ho a ha ne de specialize with kente abakosem okay yes emrenti no odi ebekọ na yakọhwehwe ya nisu ade osuafo se oba hanom a foni bebere wa ha o aha efe o wow yehu yenwura sante hene no mu a omaba twetwam ne nyina joso hima ne yenwura jonkuma eho asem ne tesen wow yenwura de nyina yenim se ye wa Asante man hanom se ya kente ono ankasa na japade a wode ahye krom ha ahemfo no bi ensa se omo no emoa ehweso man ne de na se ho ade a enya ade se yebetumi ayi ne din ana se ne mfo ne afremo eno ntina se owura museum no mu a finfin ha na ono ne de kese pa ebo ha no na owura mu a wodi kan ehu no ansana de toato so aye mpanimfo no mu bi ene hemfo ne bi omo so atwa mu so de eka ho a ye de kire wa hanom se mehu yenwura kwame nkonoma kofo akofo ado jeje ne panimfo Ghana panimfo ne Asante panimfo na ahaidi ase omunye Ghana fo ai omo so ye nipa atitiri kakra omo free amaya hodo so omo so ebesrae wo Ghana ha ye ma omo kente bi a omo frae enti na ya chade ti abaya ade a se yeda ho a se obi frɛ obi oman foforo eba Ghana hanom se etimi ye ntoma ne bi ede komana kwa aba just to introduce them into our culture enti na say so na no so etie enti wo hwa Kamala Harris Clinton so eba Rollins grab pencil a ono so ye bi so man Obama so crown so ba ono so ye bi man sa ai ono ne de ende wan from ye hu no ntie ni hu emfoni ewo ahanom sei but obi a waka bia oba ye ofra bi enko ade obi a omunyina me hu US Congress nso bi wa ha esa abrochirefo ni nyina jikente natum nti omo so eba ha no so ye Congress no
nti na yɛ black caucus na yɛ sɛ ɔmo wo congress no mu ha ɔmo gidi sɛ ɔmo nchi efiri ha no mu sei no ɔmo nso so ɛba yɛ nsrahwɛ mu ɛna yɛyɛ ntoma kama yi ɛde kɔma ɔmo akɔ aba sɛ wɔhwɛ mfoni no mu a obiara deɛ da ne kɔn mu fɛfɛɛfɛ a ɛno nso so yɛtwa ho mfoni a yɛkyerɛ wɔ ha ɛna yɛwura nso nie na nabo bi ansa ɔna yɛ bonwere hene ɔno nso so ɛna yɛ bonwere hene na mepɛ sɛ mbisa yɛwɔ bonwere hene ɛne yɛwɔ kente hene anaa ɔhene no ana ɛsa yɛ kente hene daabi bonwere hene wɔ hɔ ɛna kente hene nso so ɛwɔ hɔ na ɛba kente akonnwa no deɛ a ɛyɛ yɛwura otumfoɔ ankasa a ɛyɛ saa mmerɛ no nana ɔsɛ tutu a ɔdi kan ɔno ne mmerɛ so ɛna kente no ɛhyɛ aseɛ nti ɔno no na ɛbɔɔ kente akonnwa no sɛ yɛmfa nto hɔ na ɛmmɛyɛ abusuakuo no ɔmode ntoma no ɛbaeɛ no ɛdeɛ a ɔmo na ɛbɛhwɛ ne ntoma so ama no anaasɛ ne kente ntoma so ama no nti sɛ nana ɛkɔ baabiara na sɛ wobɛhia kente ntoma a ɛyɛ saa abusuakuo yi a kente hene ɛna ɛda ano no ɛna ɛbɛdi animu ayɛ saa ntoma no ama yɛde akɔma nana ama no de akɔ beaeɛ korɔ a ɔpɛ sɛ ɔde kɔ no yɛbɛda ase na yɛfiri ha yɛbɛkɔ ahefa yɛwɔ audio visual ɛsɛ yɛwura mu a yɛkɔkyerɛkyerɛ wɔ animu hɔnom a na yɛde wabɛwura hanom sei Ti sɛ mede kan kaeɛ no for yɛ educational program ne nti no mpanimfoɔ nso so ɛyɛ beaeɛ kakra a students anaasɛ yɛhɔhoɔ a yɛbɛba no nso so yɛbɛtumi ama ɔmo atena ase na ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛfa kente ho anaasɛ biribi a ɛfa kente ho bi ɛpɛ sɛ ha ɔmo sua anaasɛ ɔmo hunu biara no ɔmo bɛtena ase wɔ hanom sɛ na yɛyi mfoni bi adi kan akyerɛ ɔmo ansa na yɛde ɔmo awura kente no mu nso so akyerɛ ɔmo deɛ ɛwɔ mu nyinaa nti na yɛ sɛ beaeɛ nso so nti woba ha ne yɛ sitting room a mobɛyi mfoni no akyerɛ wɔ mo mfoni bi wɔ ha a ɔmbɛhwɛ ansa sa na yɛakɔtie kente no ankasa baako sɛm okay bɛda ase ɛti sɛ akwanya wɔ hɔnom deɛ a wow nti sɛ yɛba museum deɛ a na kyerɛ sɛ mprɛmpi na ɛyɛ a ne yɛyɛ area yɛde nneɔma bi ɛkɔgu hɔ a brɔfo ka sɛ yɛbɛka ne sɛ yɛ exhibition room anaasɛ exhibition area yɛyɛ deɛ ɛfa kente ho deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ nneɔma ɛfa kente ho anaasɛ ɛyɛ kente ntoma ne ɛho nneɔma nti sɛ yɛhwɛ yɛkyi ha no mu sɛ a muhu sɛ yɛahyehyɛ ntoma no firi etire ɛbɛka etire ɛwɔ ha ne nyinaa no ɛwɔ ne purpose anaasɛ ade koro nti a ɛyɛ ntoma wei no na yɛyi a yɛde kyerɛ ɛwɔ hanom sei no ebiara wɔ ne din ne ne nkyerɛaseɛ a nsɛm a yɛka too mu anaasɛ adwene a yɛ nananom bɛdwene de yɛ ntoma no ehunu sɛ ɛho hia paa ɛwɔ sɛ obi a ofiri Asante mu ha anaasɛ Ghana ha nyinaa ɛba na ɔmo ɛbɛte ɛho asɛm nti ɛba kente mu deɛ ntoma biara ɛwɔ ne din ne ne nkyerɛaseɛ ɛno nti na sɛ yɛbɔdwa anaasɛ yɛhyɛ fa anaasɛ wɔkɔ ase a wotumi koraa hwɛ ntoma yɛfira obi ɛtumi ne ho asɛm a wɔpɛ sɛ wɔka kyerɛ obiara ɛwɔ ɛfa no ase yɛde communicate nti ntoma biara wɔ asɛm a ɛda mu ɛno nti na sɛ wate saa asɛm yi a sɛ wokɔ ɔhene anim a yɛwɔ mpanimfoɔ kakra a ɔmo ɛhwɛ ntoma a ɛfira wɔ anaasɛ nneɛma sɛnea wasi afa wɔ ho no ansa na yɛbɛma akwan ama akɔ ɔhene anim nti nyɛ ntoma biara na wobɛtumi afira de akɔ ɔhene anim nti ne nkyerɛ sɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ nsɛm a yɛde ato ntoma no mu nti no ɛna ma saa deɛ no ɛwɔ hɔ no because bi asɛm koraa ɛda ntoma no mu no ɛnyɛ adeɛ a wode kɔ ɔhene anim a ebia ɛtwa yi anaasɛ ɛsɛ nti na kyerɛ sɛ ɛsɛ yɛsɛ ama wo ɛkɔ akyi na ɔkɔpɛ bibi foforɔ ansa na ɛbɛma akwan ama aba yɛsɛ kutiabɔ wɔ mu ebia mpɛ sɛ meka asɛm kyerɛ ɔbaa mentimi nka mɛtumi akɔyɛ kente afira na wohu a ebia kutia asɛm bi na yɛsɛ ɔkenkan wɔ ataadeɛ anim saa ne teɛ ɛti sɛ wankasa na ɛkɔma wo nso nipa ne nka hwee nti ɛyɛ kutia ntoma ana nti na yɛsɛ kutia ntoma nti ne nyinaa bi wɔ kente no mu nti ɛno no ɛna ɛbɛduru mmerɛ bi a wɔyɛ sɛ
ɛnam saa nneɛma no nti no na nipa no bi ɛtumi de nsɛm to ntoma no mu de bɔ akotia no nti no yɛbɛyɛ ne sɛ woyɛ ɔnwomfoɔ ɛwɔ hanom sei na sɛ wɔyɛ wo ntoma a yɛwɔ mpanimfoɔ kakra wɔ hɔ a sɛ ɔmo no hwɛ wo ntoma no ansa na sɛ ɛbɛgye ato mu sɛ ɛyɛ kente ntoma a yɛgye ato mu ne nyinaa fa saa nsɛm yi a sɛ bɛyɛ mfa haw biara ma ɛnkɔfa wantwi biara ɛmma because bi a obi bɛkɔ dwabɔ bi ase na ebi a obiara ɛbɔ obi akutia ɔsɛ sɛ ɛnyɛ fɛ nti agye sɛ no nso so ɛsɛ wo sika bɛnwene kente ne deɛ a always no bɛyɛ di nkurɔfoɔ atemu nokorɛ nti saa na ntoma no ɛwɔ nti biara wɔ ne din ne asɛm a yɛbɛhwɛ ne din ne asɛm a yɛka no nɛnɛ deɛ nti yɛbaayɛ paa yɛ kente no abakɔsɛm the origin pɛ sɛ yɛhu sɛ kente firi bɔnwere ankasa anaasɛ mfiri bɔnwere mahu sɛ yɛho history bi wɔ ha sɛ yɛbɛtumi akɔ na wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛ a ɔsɛ no hia yɛn paa sɛ mentumi ho asɛ ne yɛ adɔɔso nti no ɔbɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛ a nti sɛ yɛba anaasɛ yɛbɔ edin kente ankasa a na kyerɛ sɛ ɛyɛ akan edin na edin no yɛ edin no yɛfa firi adeɛ bi mu a ɛyɛ kɛntɛn ne firi kɛntɛn mu na ɛbaeɛ na ne nkyerɛase nyinaa ne sɛ yɛhyɛ ntoma no ase no na yɛwɔ system bi a yɛfrɛ no ayasetoma na kyerɛ sɛ ntoma no ahyɛseɛ no saa na yɛyɛ no nti ɛno no wotena fam na wabie wo nan mu de nhoma afa wo nan ntam abɛhyɛ wɔ ayase nti ayasetoma na wode abɛfa afa wo nan no wo nan kokromoti no wode fa ɛno no ntam na afei abɛhyɛ wayase nti ayasetoma nti ɛfiri ayasetoma no yɛkɔɔ deɛ ɛtɔ so a ɛno so yɛfrɛ no asasetoma nti ɛno no deɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ nahyɛseɛ ne yɛde nnua ɛhyehyɛ fam na yɛde nhoma no afa ho na mmom ɛduruu mmerɛ kɔ anim kakra no yɛyi firi fam ɛde ba ntaaboo so nti sɛ yɛhwɛ ntentensoɔ ha yi a ɛno ntaaboo no bi na hɔ nti na kyerɛ sɛ deɛ di kan no na ɛyɛ 3 points nti baako wɔ ha na baako wɔ ha na baako abɛsi mfimfini sei nti na ɛnyɛ 4 na ɛnyɛ 4 nti na ɛyɛ mmiɛnsa na mmom no mmerɛ kɔ anim kakra muhunu sɛ ɔmoyɛ ne saa no a sɛnea system no asi teɛ no ɛne sɛnea strips no asi ɛyɛ no na yɛ sɛ yeah, it's a triangle because I mean the structure is like a triangle nti sɛ yɛka abɔ mu sɛnea yɛyɛ kente a yɛyɛ no 1-1 ansa na yɛbɛkeka asiani apam abɔ mu no na ɛma no yɛ den because ade a yɛ triangle deɛ woka asiani a sɛn koraa na wobɛyɛ no nti ɛno no na yɛ nananom ɔmo nyansa mu no ɔmo yɛ sɛnea saa deɛ a yɛmbie mu kakra na yɛnyɛ no 4 points sɛnea ɛbɛyɛ a nkyɛnkyɛn no bɛyɛ even a sɛ yɛnwono na yɛka abɔ mu a yɛmmerɛ nti ɛno no yɛde 4 point version yi ɛbaeɛ ansa na deɛ twa toɔ a ɛyɛ nsɛdeɛ ntoma a ɛno ɛna ɛne yɛde yɛ ntoma no nso so ɛbɛba nti ɛno no deɛ na yɛ sɛ yɛde refined version of wei no a sɛ ɛhɔ wei no a wei no mu sɔ kakra nti ɛno no deɛ na yɛ sɛ yɛbie mu paa strips anaasɛ ɛban a yɛyɛ nyinaa no wobɛnya no nyinaa wɔ just in one setup but wei no wɔyɛ setup baako wie na de twa ntomaban no wie a gye sɛ wɔsaa yɛ another setup ansa na wɔasa de ɛbɛyɛ nti na yɛ sɛ ma ntoma no ɛyɛ den tete ne na size no yɛ sɛ yɛ anaa ketewa sɛ yɛ a nti ɛnɛ sɛ wobɛnwo no akyɛw nti woyɛ ntoma baako a na kyɛ sɛ ɛyɛ ayɛ mfie ketekete sɛ deɛ nti wɔnwo no wie a bɛnya no ketekete sɛ yɛ nti wowie a te sɛ deɛ ɔn sɛ yɛhyɛ aseɛ firi hanom sɛ nti ɛbɛba bɛpem aha na afei woatwa ntomaban no afiri mu nti wowie a na wasaa ayɛ foforɔ na wasaa bɛyɛ ntomaban foforɔ nti wobɛyɛ n'ahodoɔ saa kɔpem sɛ wobɛnya ne dodoɔ a wobɛkeka asiani na wapam abom ama na bɛyɛ ntoma kɛseɛ a wobɛtumi afira na ɔnka asiani nwie na ɛneɛ sɛ nnipa ntumi ntɔ still because wobɛyɛ wei nketenkete a kente no nahyɛseɛ no na ɛyɛ yɛwura nko ara na ɔtumi fra ntoma no na kyɛ sɛ na ɛnyɛ ntoma obiara tumi fra bi dabi ɛno nti na ntoma nahyɛseɛ na yɛfrɛ no adehyeɛ ntoma na yɛ sɛ wonyɛ dehyeɛ a na woni ho kwan sɛ wofra kente no bi mmommerɛ no ɛkɔ anim kakra no ɔmo bɛyɛ sɛ ɛnam sɛnea yɛgyidie mu no yɛhunu sɛ ntoma no ɛhyɛ aseɛ no
ade a yɛgye sɛ free na nanom hɔ anaasɛ yɛ akyɛde a nanom de bɛdom yɛn nti yɛn nanom adeɛ deɛ ɛne yɛmmie mu sɛnea ɛbɛyɛ a obiara nso so ɛbɛtumi ɛyɛ den ɛfra bi nti ɛno na ɛbɛma ho kwan a afɛ deɛ na kyerɛ sɛ obiara nso so ɛtumi ɛyɛ ntoma no bi ɛfra It's no no still na yɛwɔ deɛ nana ɛfra yɛnom yɛne ho kwan sɛ ɛfra na well deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ yɛwɔ abusuakuo bɛɛ ahodoɔ bɛɛ nson a wɔwɔ Bonwire hanom sei a mede kan ɛbɔ so sɛ kentehene ɛna ɛdi ɔmo anim nti yɛwɔ kentehene yɛwɔ anwemfohene ɛna ɛwɔ yokomahene saa so yɛ biɛnsa so yɛwɔ kentehene ayokohene yokomahene ɛna anwemfo hene anwemfo no yɛ deɛ ɔmo nyinaa nti anwemfohene no yɛ ayɛ te sɛ master weaver ɛyɛ saa abusua no na designs ahodoɔ a ɛnɛ yɛnim na sɛ ɛyɛ adwene designs no ɛyɛ saa abusua no ɛna ɛde baeɛ a ɛyɛ nana ɔsɛkofoɔ ɛna gye sɛ ɔno na ɛde saa designs no ɛbaeɛ nti ɛwɔ ɔno no abusua no na nana ɛhyɛ wɔn animonyam ɛde saa anwemfo akonnwa no ɛkɔmaa wɔn a ɛno nso so ɛfiri mu nti wobɛnya anwemfohene yokomahene ɛna kente yokomahene no nso bɛɛ mu bɛyɛ bi anaa ɔno nso so nana ɔtakraban ɛna ɛbɔɔ saa akonnwa no ɛmaa no na nsɛdua a yɛnim no nɛ a sɛ ɛno na ɛnɛ kente deɛ yɛde yɛ no ɔno nso so ɛna de ɛno ɛbaeɛ nti na kɔyɛ sɛ obiara de biribi soronko ɛba ntoma no mu a yɛnhunu bi da na yɛbɔ akonnwa ɛde hyɛ wɔn animonyam nti ɛno no na yɛwɔ n'ahodoɔ mmiɛnsa nti akala so an poka mmiɛnsa yokomahene na aka kentehene anwemfohene ɛna kentehene na mmom kentehene no deɛ ɔno no nso so abusua anaasɛ ɔno nso so ɛna nanom ɛna yɛ kuragu ɛne ameya a ɔmo na de kente no ankasa ɛbaeɛ nti ɔmo de kɔhunu yɛ no nti ɔmo no na ɛkɔsua kente no anaasɛ ɔmo no na de ntoma a yɛfrɛ no kente ɛbaeɛ a akyire no bi mu bɛsua yɛ ɔmo nso so de nneɛma soronko anaasɛ nneɛma afoforɔ ɛbɛkeka ho nti na yɛ sɛ kentehene na di abusuakuo yi a mabɔ ɔmo den nyinaa anim yɛpɛ nokorɛ wɔ ha kente firi asantemam yɛkɔsuaeɛ anaasɛ yɛa ne yɛyɛyɛ kente ɛfiri asantemam hanom sɛ ɛmfiri baabi a Bonwirefoɔ na de kente baeɛ yɛankɔsua ne baabi a document biara ne hɔ anaasɛ history biara ne hɔ a obi bɛka sɛ yɛ credible a yɛatwerɛ no wɔ mu sɛ asantefoɔ ɛkɔsua kente ɛfiri obi hɔnom biribi asɛ ne hɔnom obi a ɔbɛka saa asɛ no bia na ebi ayɛ mfuturo na wɔto agu ani anaasɛ ne hwehwɛ mu no wɔnyɛ ne yie na mmom sɛ wosua adeɛ na woyɛ wo hwehwɛ mu ɛyie a kyerɛ sɛ it all points to the fact sɛ kente sɛne yɛsi ne anim no deɛ ɛyɛ asantemam ha a yɛ Bonwire ha nkasa ɛna ɛfiri baeɛ mempɛ sɛ mɛkreti confusion anaasɛ how bɛba yɛ ntɛm ba yɛdi kan kɔ adanwoma ase ɔmo sɛ ɔmo deɛ no ɔmo kɔsua bi ɛna ɔmo bɛnweneyɛ nti ɔmo deɛ no ɔmo nananom de ɔmo ho yɛ no ɔmo kɔsua bi ɛka ho ɛna ɔmo de ɔmo deɛ no ba Bonwire deɛ ɛnte sa mo a na mo hu yɛ hayaa ne firi a yɛnim sɛ yɛ nananom kuragu ɛne ameyaw ɛna ɔmo de ntoma no ɛbaeɛ na yɛahayɔ ɛna ɔmo kɔɔ wɔn nwura mu ɛna ɔmo kɔhunu sɛ ananse bi wɔ dua bi so a wɔreyɛ ntentan na ɔmo sɛ saa ntentan no da soronko a kyerɛ sɛ nyɛ adeɛ a na ɔmo ahunu bi da nti na ɔmo adwene no yɛ ɔmo sɛ ebia yɛ ɔmo nananom na ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ ɔmo biribi ɛfa saa ananse no ɛsoɔ nti sɛ ɔmo bɛn ananse no ɛhwɛ deɛ na ɔreyɛ no ɛna ɔmo no nso so esua adeɛ ɛfiri deɛ na ananse no yɛ mu ɛde kente ntoma no ɛbaeɛ na mmom n'ahyɛ sɛ na yɛfrɛ no nwene ntoma nti sɛ woba Bonwire ha mpanimfoɔ ɔmo ani afi a ɔmo yɛ ntoma no deɛ bebrebe na koraa still refers to the cloth as nwene ntoma ɔmo de ɔmo nka ne kente barely ɛna abɛte sɛ ɔmo frɛ no kente because yɛnim sɛ kente no yɛ slang bi a ɛba akyire na kyɛ sɛ ntoma no ankasa deɛ first tete berɛ mu no ne yɛmfrɛ ne kente na hyɛseɛ ankasa no ne yɛfrɛ no nwene ntoma a kyerɛ sɛ wotwi ne yɛ deɛ a wobɛte aseɛ sɛ yɛ ntoma a yɛde nsa anwene na mmom no yɛduru baabi a na designs bi wɔ hɔ a ne yɛyɛ a na ɔmo se ɛsɛ kɛntɛn nwene ho asɛm na mebɛbu saa no yɛde nya kente no ntoma no a yɛyɛ no ɛyɛ nwene ntoma no
AI to say another version, and I say new version of kenten. But what I say, it's the professor na is a kind of say basket cloth. Okay. Kenten and tuma. Kenten tuma. Kenten tuma, but sani yesi ni me kente no e free tete nyina na nipa tu kwan na say free baby ahodo oba ha beto entuma ne bia na so mo be trade for entuma no ne mom kasa no ana no mo hunu ne kan yie ye kenten tuma no mo hunu ne kan yie enti mo ba ha e beto kenten tuma mo be duro mo krom na afia da ne kente what you say so kenten tuma ana say edin kenten no ana ye be corrupt no ana ye benya kente pacha what you say wow ntina je say no na ankasa nye ntoma ne di ankasa unfortunately no because nipa bebrebe na eba ha na omo esan ko mu krom a edin na omo kwasa no ye ne kente ne ntino so obia esan ba ha bi ma o say me beto kente ana so obia kasa asem ya kire me ana so obia kire me ntoma ya o say free Asante mama hanum say I say fa ne kente nti no so ntina me so small ba beto bi nti no nsem bebre bisa unim yakohu kwan a nuanom angunafo no ye omode no ba ma hu nsunsune bia eda omode ne ni Asante de ne mu adenti well ye nuanom everfo anasa angunafo mo free voter eba ha ne de bebrebe na eba ha mo besua Asante entuma no ye kente entuma no nyino no enti no na mom na koye se omune entuma no nyino dada no because already no they have their own system and also so yeah and no mo nso anwune bi dada say omo free voter omo amesua ne ha omo no omo wo omo nso de omo so omo de sa omo so omo de no so see different enti how na wa bonten se ense everfo no nso no omo nwune bi dada ansakra na omo ba Asante memo na ba Asante memo ha no mo say nemo ne say omo wo skills na dada no entuma nwune dada no enti omo ba ha no mo besua Asante de na omo mresa enye den sa pacha what you say ese ye wo everfo kente ene ye wa Asante kente actually everfo de na ene ye friend no Kete entokwa ni free hin entokwa no ebeka say even recent because nche biasa ebe 20th century be ya na epeja ne mu kakra ase na be discourse ewo abonten a chese obia ka ho asem se na ntoma no kra free he na ase be ya twema mentwe na everfo see free ho na Asante fo so say yenso see ha na free ne mo ko abakosem mu na yeso obia kra de different pacha what you say tie wa Asante kente ene wo ka edin kente na ankasa free ye dia so ho ye designs a free tete ye 17th century ya ebesi enei na he omo de anka omo to say events so de no so na ye senso so ye bebrebe na edantamu ntoma no se na esi ye no designs a ye no na ye say edasron kokra to mo ye bi na yeso ye bi na yeso ye bi it's quite the entire maybe sa question is say enkrofo ni bi nti ase say kente de oka kente a anasa nwene ntoma yemfa ni nyina mra Asante memu ma ne mewie bonwure but waka asem foforo nso amama te se ansa ne ebenya bonwure de no no ma ankasa nso nwene wa mo de dada no no de nya Ghana nko a onse se yekoye north nso so a ye nuanom nso so en omode na yefugu no se no nso ye nwene ntoma aye ntoma we bia na omde yefugu no nso de no nso se ye nwene ntoma sa no so omode omosa na eye ukọ Cote d'Ivoire ye friend omo so from omode kita what you say sa ukọ Burkina ebi wo ho no mo Nigeria for wo Ashoke wo ho bako esa akra ka ho a ni nyina ye nwene ntoma ne mo bia wo se ne wo se ye ne de ene designs ahodo a wo ye ereto ne ntoma mo ti ne de ha ne ba kente no ntina che say ye din no na de how no eba na so de nkenye how enye how onwene wo de menwene me de there shouldn't be an argument and I said discuss at all because sani ayi nyina yasi aka ho abom say ye Ghana for there keni kwan say nka tawantawa na say achinye bia eba na say de ma me ken on share Daniel Mfonso tourism minister ye ma me de Mfonso ni because omo so nwene bi ene enso ya nwene ye de no kan say sisi abe ade baako because sisi no te say make say fa bonwere kro no mu abehu say bia hodo bebrebe wo ha ebehunu yenuanom mo free ever a mo wo ha mo so eye adwuma bi wo ha be kwa na enye ever designs ni bi kwa no mo ye na ya Asante designs bi na omo ye ndi say
Yɛnyinaa yɛtumi ɛka yɛn ho bɔ mu tumi tena bea korɔ ɛyɛ ɛyi a de ntina sɛ yɛgye ho akyi ha ntina kyɛ sɛ ɛdi o senior na kente no tuma bɛɛ paa na edi kan ɔmo yɛyɛ ntoma edi kan ɛsɛ yɛfrɛ no gagamuga ɛno na kente ntoma edi kan a yɛbɛka no sɛ 17th century ebi wɔ ha no okay sɛ wobɛtumi akyerɛ yɛ a kente edi kan paa nananom di kan yɛ wɔ Bonwire anaasɛ Asante man mu no ɛno okay tina yɛ sɛ yɛhwɛ soro ha na ɛno na yɛ asɛ sɛ ntoma o ɛsɛ ntoma ne mmom ɛyɛ ntoma yɛde yɛn nsa ankasa na anyene ne mmom na deɛ baako no sɛ tete no na yɛyɛ ntoma no nhoma no a na ɛwɔ hɔ a na yɛde yɛ ntoma no ntina na ntoma no emu aha ɛna ntoma no ne strips anaasɛ ɛban no nso so na emu no esusa nti sɛ woba kente mu a yɛfrɛ bebe kyerɛyɛ yɛwɔ asa wɔ hɔ nti tete no na yɛde kyerɛ ketewa ne asa ketewa ɛna na yɛde yɛ ntoma no ate aseɛ nti ɛno no nti na ɛma no ayɛ sɛ ntoma bi emu susa kakra emu no nso esusa kakra ne mo ɛyɛ ade yɛde nsa ayɛ ɛyɛ kente ntoma ɛna deɛ ɛtɔ so no ɛyɛ deɛ ahe yɛfrɛ wei nso so akosommo nkanea akosommo nkanea no ɛyɛ yɛsɛ 1966 na Dr. Kwame Nkrumah yɛnyina yɛnim sɛ ɔna yɛ Ghana yɛ first prime minister and president ɔbɛ commission akosommo dam no ne mmom no na ɛyɛ dam a na obi ano ɛde enyinam nkanea na sɛ enyinam ɛde abrɛ Ghana communities no bebrebe nti na yɛ sɛ ɛyɛ anigye mu ɛna yɛanyɛmfofoɔ no bi ɛhwɛ so de yɛ ntoma no sɛ yɛde adeɛ yi ba ɛde nkanea abrɛ obiara deɛ a ɛne ɔmo nso so nyɛ ntoma yi na yɛmfa edin no ɛnyɛ de ɛnto so nti na yɛ sɛ akosommo nkanea na tete berem na saa colours wei wɔ hɔ ne bi wɔ hɔ because 1966 deɛ just na yɛ sɛ nansen a ɛnkyɛɛ saa kente ntoma no mu no colours a ɛdi kan a ɛyɛ indigo ɛne white no ɛnim sɛ indigo deɛ yɛ adeɛ a yɛnya firi nnua mu a yɛ plant mu nti ɛdae sɛ yɛkyi mu firi nnua mu ɛna ne yɛde ɛbɛyɛ ntoma no na ɛkɔ anim kakra no ɛno no na ɛmaa difference paa ɛbɛtɔɔ Asante ntoma ɛne ntoma a na ɛfiri biara ahodoɔ no anaasɛ tribes ahodoɔ no ɛmaa difference no ɛbaa mu because yɛhwɛ yɛ ntoma no a na ɛwɔ ha no ate dɛm de ka ɛka kyerɛ wɔ no na yɛyɛ ntoma no ɛde ma ɔhene ate aseɛ nti no ɛfa designs ɛne nneɛma a yɛde yɛ ntoma no ɛyɛ nhoma ne nneɛma a yɛkeka dyes a yɛde bɛyɛ ntoma no nyinaa no na yɛ nana ɛde brɛ ne nkurɔfoɔ ɛwɔ hanom sɛ yɛ ma ɔmo ɛyɛ ntoma no nti ɔno ankasa ɛna ɛtotɔ nneɛma no nti ebi wɔ hɔ a sɛnea ɔno nso so tumi a no ɔwɔ ɛne nipa ahodoɔ a na ɔhyia wɔn no nti no nipa efiri biara ahodoɔ ɛde nneɛma ɛba hanom sɛ nti yɛnim sɛ colour ɛyɛ burgundy anaasɛ wine ɛyɛ adeɛ a yɛgye di sɛ efiri Mexican traders hɔ ɛna ɛbɛka yɛn sɛ wɔ hanom sɛ sɛ wonim geography kakra na yɛ sɛ Mexico ɛyɛ North America meboa nti wa imagine sɛ traders coming all the way from North America ɛba Asante mama na yɛ sɛ Asante no Asante no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ nnɛ wate aseɛ nti na obiara nim deɛ ɛkɔ so wɔ ha obiara nim tumi a na wɔ ha na ɔmo nyinaa ɛba ha ɛbɛdi dwa nti so ɔhene hunu nneɛma bi na sɛ n'ani gye ho na ɔhu sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛde yɛ ntoma no a yɛbɛyɛ yie a na ne nyinaa wɔtumi ɛtɔ wɔtumi yɛ ɛde ɛbɛka refi question bi saa tama ne yɛ nananom ɛnwene no ayɛ asɛ toma na ɛyɛ ahoma wei na ɔmo de yɛ anaasɛ na ɔmo wɔ biribi foforɔ a na ɔmo de yɛ na ɛyɛ atentenhuo a aborɔfo yɛbɛka ne sɛ cotton na ɔmo de hyɛ ase na mmom no cotton ɛnim sɛ ɛfiri plant mu ɛna ɛba nti na yɛ sɛ onyina atentenhuo ɛna ne yɛnya atentenhuo no ɛyɛ dɛn ɛfiri mu nti mmerɛ kɔ anim kakra no ɛna yɛbɛhunu sɛ nhoma no ahodoɔ bi nso so wɔ hɔnom a na yɛtumi de bɛyɛ yɛn ntoma no nso so ana yɛtumi de bɛka ho ɛma ne ɛyɛ yie nti yɛnim sɛ yɛsrɛkyi ahoma a na ebi efiri Europe ne Asia ne mo no na ɛba na ɛma te sɛ nhoma yi sɛ na yɛsi hunu ne yi ɛyɛ ntaadeɛ ne ɛma abotire te sɛ scarves ɛna na ɛba nti ɛba a gye sɛ anwomfofoɔ no ɛsa ne nhoma no ansa na ɔmo de abɛyɛ adwuma no nti kente ntoma deɛ ɛnyɛ adwuma ketewa nti ntoma a ne yɛyiyi nhoma no
ana oma sane homa no ansana omo de abaye ntoma no because ene ho adwuma ye ne eti se okasa wo ye kente toma se bia me frɛ bia 12 years akɔ eyi ase a ebedi na sai ejina design kra wo ye ebi wo hono mo a ebi de eye no den chen bi bia no na chese de den no de eno no ebedi mre a chen de ebi an hyeda enye den sa enti you were plain designs chika se be kan se ahwepan she nim de okay a design ewo animu onom no entoma ansana ye free ahwepan entoma na ya ba adwen entoma adwen entoma nti adwen entoma na de na chese designs no ana se entoma na wo nwuno no ayese wodi kan adwene wo wotrim but what you say enti no na ma sa edin adwene no ba because ya just wo dwene design wo dwene ho a conceive design no wo adwene mu ansa na watin abadwene ato entoma no mu enti no na de adwene entoma enso so e ba ne mo no de na ye late 18th century and sa designs no e be ka say start ya enso so eto aso sa e be si ene designs obi ya adwene entoma ene ahwepan ntoma no na yesa ne mre no enye pe designs ne de bit take time designs ne e bit take time international ne de ntoma ne ya den pa no oh ya betime the bible so me ensia na awie no 6 months no na ya asesia ntoma na yesa 6 months no kra na ye obi a ne ho ha pa a obi a wo experience panimu a woni madwuma na ne so ana no de sa amre no so you be betime take 1 year kra obi betime the be 1 year na ya ntoma no so ho nya ha na wonnim designs no ya you keep on making mistakes because no you know na ding and homa de be ye won 9 de obeye won 9 ne niam de be kaka ho no nya asem ketwa until you need to be a master weaver and son what me sa ntoma no emo bi nso so ho no ma ha be na otwe be me sakra obetimi e de awie nti na yesa ejina ntoma kra wo nwuno no na be kire mra e bedi a de be wi ebi board in chain bia na no kra just say is chechire mu na cha say de ebedi mre no eno no bo be ye din a chen de enimre sa no nti sa asasia no na nyina din sesi ade a eno nso so na ya ntoma na board din pa okay na obi abetimi abetobi pitisame pesame betobi ametimi abetobi obi abetimi abetobi ye kente encourage me fra kra mpani obi a timi fra kente bi because I ade a ehunu say ye nana no mo na de adom ye nti ade nso so a ye de tutu ye hofo de ensam tumu de kekansam ana say de ekyerekere ye ho ade nti no obi a timi eba be talking brebe ni to me fra kente yo enam adwene a etachire ene se na yesi hunu the importance ene baby ye hunu kente ene baby a yigide se free ban nti no na say ade a esombo a say yesomo yie nti kente no abaye ceremonial cloth a just say yeah almost only important occasions nkwa na ohun say ana say okay ifra kente no because ade free na nam ho ba emu odu saa nti obi a oye ntoma no ne nsedua mu no free na na fan say nioma asesa kakra ase ne mu awu kakra na tete no obi a onwuno ntoma wonti bi kra nkotena ne nsedua mu saa because they believe say you have to have like a spiritual connection with one another and sana design bi okra betimi adwene ho anwuna watimi ene kente nya de ketwa ho nti ade a esombo saa ne de na che say wontimi mfra nko ba bia saa ana say nye bibia na obetimi de aye nti wontimi mfa kente enkose sebe bia wo kwan no entieti aso pa che say wo yesa betimi enya amane ana wo benya amane because ade esombo emaye nti say wo ye ne saa de na say wo gu entuma no ene ye nananom nyina ede mu ase nti asa wo hwa wo ho wo hwa wabrabo mu anase ye amamre mu ide biaya ehu hia ye kwa ye nim se biaya de anase ade ekoyi de ehu hia no ho na ifra kente entuma yetim de kwa yie yetimi ifra kente entuma de kwa yie ne mo no de na ye say colors no be different from ebia okay nti ye de na ye say black and red esa ha de ye de kra ni ha aha ye wedding ni festivals ena e bia eni ni dum kakra ni ntino
obetum dia ko Aha. sika wo mi omo But no cry sika kakra. krawo Ewo mu, but actually no. Edum kakra ntina. Na eya ansa. But ka upe here the akasa there. It has to be a dominant black or red pattern. Yeah. ntoma ne bi din de ye no sere kwa ene de keka ho ebi a wo nim nim me ba me hu ye me fe me fra me de akopie mu o menhia betumi anya asem Ai, wobetime anya asem. Se na me dey kan no. Nipa nim say ye wa kuti antoma wo ho. Ai bi wo kente mu. Enti no ebi a ene no na ebi a wo ye obi a wo free ba bi a kente ntoma no won hyeda ennim ho asem sa. Se ebi a edin a ebubo obodin nyina ebi a won hyeda ennim ho asem. Nti ebi a wo sa nipa no de betumi e de afem kakra. Na ebi a ya tofo. Se ebi a ntoma na asem se na ewo mu a ebi a ensesa wo de beba bia ebi sei. Na ebi a se bibi kra fo front ntoma fro ha ebetumi kra mo wasesa afra no no. Na mo ye obi a free ha ai nim se we Asante ni aha unim nyama we dia na je se boa payo na so de bi ko nana himfie kra na obetumi ama wanya asem obetimi anya asem wo ntoma mu nti na je se ntoma bia wo fra bia no esa wo hwe asem a edam ne bia kra wo de ko no ansa na obefra wo fra in front ma bia ne papa mu a wo de infra kente nkwa ahimfie ana wo obetimi afra ne mo also hu ni de ha ne mom na esa wo hu ni de nti na ye wo ntoma bia ne bia kra ifra de akọ ba hanom de ofra bia wonya asem ho oh ahai no ye wo ntoma ba akọ ye fra na busuan ya dom okay se ya kan busuan ya dom de a na ya se twi kasa mu ne obi be kasa sheda nye din a ana se sheda nya asem obi be kasa ye controversial sa ye bia se nka e pa asem ma wo ne mom na ya adwene a na e tachi de ye ntoma no okay na nipa na o ye ntoma no na o se ti se de once ya Asante kasa bi se abusuan ya se kwaye busuan ya se kwaye okay nti no so wo free so de a ase ebomu ba ko ne mu wura mu na ho se obi a esi bebe nko na ono ne se no ohia moa efri na busuafo ho che se na busuan no de obi a ne ho a obebo ano nti ono no na be kan asem ne se abusia kasa abusia ya dom nso so edrum bi na ohia moa efri obusuan ho a che se wonya obi a ema no emebo toda ebi abontin so ni kra na eba beboa wo nti no ebeye ntoma che se obi hia mo afri na busuan ho na so obi amoa na so okonya mo na free ba before na wo fra de abekire busuan fo se wanya mo na emfiri om ho ti abeye akuti antoma nti ebeye akuti antoma che se na nipa no bi fra de bo ba busuan akutia nti ye wona hodo bisa ewo ho ye wo wosena wo yonko a wotan wo ewo ho no nso no ehwedin na so obi efra dia na chese obo akutia wo akutia pa se ebia wosena wonti na ebia wotan no nti tuma na yesa ye no krese bisa ewo ho no ma bi mu edebo akutia de kasa na be wie na yenimsi wa kwanya se ye bekọ beebi omo nwene no akwhwe se de esi nwene no ne ntuma ne bia se bi obi pese obeto bia na me pese o se timu bi o ma me se ansa na ebenya bonwire kente no na yenuanom nso wo kwan mo fa so enwene omo de oni chichiremu ye ma me pa because abe how wo ye ne yenuanom ntemu anka ni kwan se basa simpacho timu ye ma me well on say ejidi se kente na nyino no ehya se by 17th century okay nti 17th century na kuragu ni ameya ehye kente ntuma no ase ntuma edikan ye de koma yewra na osetutu a odikan ebe frantuma no nti no it's quite established okay say na mu mienu yi na de ntuma no ebre yen na so mu na ekosua ye krom ha ya babi enye babi ya no mokoye omokosua ntuma bonwire ha ya eno musua ya ehye ase efri ya nti wo babia ne ho a omokoye na se krobia ne ho ana tribe bia ne ho a yana no mu ekoye ekosua ntuma nwino efrom ho asa ba ha omo a ene hunu ye nti se ka kente ntuma na che se undisputedly efri bonwire krom hanum say but na okay
to say the mebubo dino see a call north union ho any animal ever for and Cote d'Ivoire once union moving so Nigeria crown so be or Burkina Togo obia I want it there no yenim say no bia so yene there at some point Okay. Because if you do research, you get to know, say, there was a point that there hadn't been any contact. Not just say, Asante for and ever for, there hadn't been any established contact. We believe, say, no beyond so an idea. What you say? Probably we don't know where they had their inspiration from. Okay. And I said, baby, I also see a free back. By the end, they documented. Documented, say, a dean Kente there. Almost every credible researcher bia was here they were Kente bia and say the etymology of Kente no every akan kasa anasa Asante kasa ye Kenten. Okay. Ti Kenten mu ene benya Kente every year. Period. Case close. Yapon eti yakwa baby enyu Kente no. Yabeda enyu abe ma se pa se one ye atwetwe nkomo. Obi pese oba ha obetumi afra na. Aye. Fa number ne ma ye. Enti 0541 798844 0541 798844 Pacho na gu screen eni nti ofra obetumi aba Bonwire museum hanum sei na yenua be ma do afam obetro kwan e fa so nwene no ni abakosem bia e ka ho bia nti yenwura inside na yensu ya bi nka ho oba Bonwire ha nkasa na onwene Kente no yɛpɛsɛ yɛkɔwura dan anim na yɛhwɛ sɛdeɛ ɔnwene Kente no yɛnya nwura mu koraa no mahu sɛ Kente ntoma no bebree wɔ hɔnom ɔmotɔn anaa nti ɛhɔ na sɛ open ntoma no bi atɔ a yɛde wokɔ ama wokɔ hwehwɛ mu nti aha na ɔmo anwene Kente no nti sɛ ɛsoro ha ne aseɛ ha nyinaa ɔn sɛ nipa no bi wɔ hɔ nsuo no mu na no nti na yɛhu saa sɛ bebrebe na ɛni nsɛdeɛ no mu na ha nti sana na Kente no mutimi di bi yɛ adinkra yi ne bi asa mahu ginyame ne sankofa saa wow ti aha na yɛ shop na ankasa na ana okay yɛbɛtumi awuram wei ne afugu ana deɛ na woka sɛ yɛnnuanom na ɔfofoɔ deɛ ne bi nti ɔmo yɛ a yɛde Kente na ayɛ no for the any Kente no de omo na de na ye different akra omo na de na say na ye fugu na ankasa no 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 modu awen de okay a chenwe ai amen we ankasa kra ye fugu we ankasa ye fugu nti mfimfiri na ye de Kente kakra aye den atum ha na ade na man sonsono ye no me hu sonsono bia well system na de ye entoma no se hwe de ye abrof ka se be ka se double head loom acha se ye de asa na ye head no nti de asa mienu na ye entoma no nti wo kwa animu no enyina na asa ne bi be ka ho na se wo hwe entoma yi a se wo peja na emu ye light okay Kente ntoma no ya na anyi se ne te ya na ni no etuatua asa na ye de ye entoma no hu Kente de na se emu nheda unhumu okay ya na we no mu odu kakra ya na mu no so bai kakra chen Kente entoma no azom de no host no mu ya kese bai de ne de kekabo ma ankasa okay wow anti aha na se obi pebia ene se Kente fie ne ere Kente fie ankasa meji sesi akofie wow aha come on nti aha ankasa na juma ye no ha nyina serious ye deba ama nipa hodo nti omo free nkran Kumase omo stores akese bebrebe na ha ya na omo ebeto omunioma efri na mbefa omunioma efri na yesa ha na ye the base and I said the center of Kente obi abefa na nioma enso so wow packaging na efesa no ebi mu hyehyem miensa na ni nyina sa na tie 6 years
Miɛnsa no yɛ miɛnsa no yɛ miɛnsa no 1 2 3. woka ne miɛnsa no bɔ mu ayɛ 6 years nti baako bi ayɛ 2 years Okay. nti woka ne miɛnsa no bɔ mu na ayɛ sɛ wobɛnya 6 years nti ɛno no yɛ na ɛfrɛ no mmaatoma We ni ɛmaa mmaatoma ha Okay. sɛnea wɔn sɛ mmaa no bebree na de pound kaba ne slit ne nti no ɛyɛ a Na wɔyɛ no wobɛhia sees. wɔyɛ no Ah, piece okay. piece a sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛso design a Design a wɔde wɔpɛ. ɛyɛ no nti ɛna ɛwɔ mmɛntoma nso so Mɛntoma no ni. nti mmɛntoma na wɔn Ei. sɛ ɛno no deɛ kɛseɛ Emu do. ɛbɔ mu nti ɛno no deɛ ɛyɛ a na yɛ 10 years Mɛma deɛ no yɛ 10 years na emu dudu de wobɛda afira. sɛneɛ Ei. ɛyɛ Nti amammerɛ nana tena ase a 10 years. Ei. nti ɛmu odu paa wɔn sɛ nanantoma nso deɛ ɛyɛ special yɛhyɛ da ɛyɛ nti ɛno no deɛ na kyerɛ sɛ ɛno no koraa designs no sɛneɛ ɛbɛsi a ɛyɛ no ne homa a yɛde bɛyɛ no koraa nti ɛno ɛmu koraa sa ɛdu bi ka ho Wow. We yɛ fɛ paa o. Gye nyame ahyɛnsodeɛ no bi wɔ hɔ. Etuwe no menim deɛ sɛ mbɛtumi de boa no ato dwa a sɛ obi pɛ bi a ɔmfa sika bɛyɛ sɛ na mmra sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛnya kente ntoma no bi a. ɛgyina design koraa a wotɔ na mmom mu kura sika bɛɛ 800 8 million no tete 8 million 10 million ne kɔ no wobɛnya bi. Asɛsia no deɛ no na kente mu nyinaa ne bɔɔden Ɛno ne deɛ he. wɔn ahwɛ a bɛɛ 10 100 million nyinaa Ei. Kente no bi yɛ 100 million. Wow. Asɛsia no ebi mpo wohɛ obi abɛtɔ deɛ na ɛwɔ ha no 100 yam million. sɛ gye sɛ ɛkɔ store baako na nsa ne ɛhono bi wɔ hɔ ebi nie Ebi ni. Ei. wei ne ɛfrɛ no asɛsia ntoma na nyinaa ne da soronko koraa Emu ɛno duro. yɛde asanko ansia ɛno na ɛma a ɛdin asɛsia no ɛbaeɛ ntoma biara ne hɔ a yɛde asansia ɛyɛ gye sɛ ɛno nko Gye sɛ a wei. ɛno nko a Wei wei nko no a na na yɛde ɛyɛ 100 ntoma million. no. 10,000. Na mmom designs no Okay. ebi koraa aboro sɛ Ebi wɔn sɛ boro gyina sɛnea 10,000. nipa kɔ no bɛsi ayɛ design no ebi wɔ ha wɔn sɛ wei ne sɛ ɔbɔ ahwepan kakra ayɛ den afra ɛho nti sɛ obi yɛ asɛsia ne designs no nko a throughout deɛ a ne boɔ no bɛyɛ den akyɛn ebi a wei na ebi a yɛabɔ ahwepan kakra ɛde afra mu no. Afei na mate asɛ sɛ yɛ adehyɛ ntoma. Wow. Ɛna wei ne deɛ ana ahemfo no tae fira o. Asɛ mahu akofena ɛna asese dwa bi dɛm. Ɛno deɛ ɔnyɛ ɔhene a wontumi mfira ho. Bi ɛyɛ na mprempren ne deɛ ɛyɛ na ɛhemfo ɛna ɛyɛ a ɛyɛ saa ntoma no. Ɔmo kyew sɛ ɛhyɛ wa betumi anya asɛm. Sɛ ɔhene bi bɔ dwa na ofura ne ntoma na wɔn nso kɔfura bi saa de kɔ deɛ ɔhwɛ a wobɛnya asɛm because ɔno no ɛna ahyɛ ne dwa nti ɛyɛ sɛ wɔmaki sure sɛ ntoma a wɔfura no Ebiara ni hɔ. nti ebiara nso so na ɛda ha yi nti ɛno no yɛyɛ kente ntoma no ansa na yɛde saa Different design. designs no wɔn sɛ wei ayɛ te sɛ etwie ɛhonam bi saa sɛ ɔhwɛ wei no yie a wei no nso so tetena ne yɛde mmoa ɛskin no bi ɛna na Ɔmo nwoma no bi. mmoa nwoma no bi ne yɛde atare ntoma no ɔma mmoa yɛ du ama sunsun nso so ayɛ den Abɛm. Wow. Busuafoɔ sɛ ɔma abɔnwere deɛ ne wɔretwerɛ nneɛma. Yɛse wokuta 8 million koraa ba ha a wobɛtumi anya bi. Ɛno yɛ deɛ wobɛfira ma ho atɔ anaasɛ 8 no gye sɛ wo saa de 8 ka ho ansa na wanya bi. Wonya 8 no a mɛma deɛ wobɛtumi anya bi. Na mode bi yɛ bag nso anaa? ɛyɛ bag nyinaa Na sɛ ɛhwɛ wei a ɛyɛ allowed. ɛnyɛ printed ayi bag ankasa ɔn sɛ biribiara a ɛnhyɛ da nyɛ offensive adeɛ no ne value no ɛntoto no fam deɛ ɛyɛ okay nti sɛ ɛhwɛ wei a ɔn sɛ ɛyɛ bag a yɛhyɛ anaa wotumi ɛde sɛn ɛde nneɛma kakra egu mu nti wei ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ a bɛka sɛ ebi a wafom saa ebi a woni ho kan wei ne deɛ monyɛ sure sɛ yɛwura nko a na ɛbɛtumi ahyɛ. Kɔtɔkɔntoma yi ɛnyɛ yɛwura no na ɛbɛtumi ahyɛ. Because wokɔhyɛ kɔtɔkɔntoma deɛ a mahu sɛ waso bɛtumi ayɛ hye. Na aha deɛ ne yɛ ahemfo deɛ anaa? yɛfrɛ saa ntoma na kunini ntoma Kunini. sɛ ɛhwɛ mfimfini ha yi a Okay. ɛno no na ɛhyɛ so mmiɛnsa anaa ɛhyɛ mu mmiɛnsa ɛwɔ hɔ no saa ne yɛfrɛ no kunini ntoma ebi mu nso ɛfrɛ no meba wɔ aburokyire ɛno nso so ɛmu odu paa na ɛno no yɛyɛ ebi wɔ hɔ a yɛyɛ plain no ansa na yɛabɛyɛ embroidery ɛwɔ so nti ɛno deɛ yɛde machine ɛna yɛyɛ saa embroidery no ɛde toto so a ɛno no ɛbɛka ho nti ɛno no ɛma emu no ɛyɛ du kakra ɛka ho anaasɛ Ɛsɛ meba wɔ aburokyire deɛ ne bɔ bɛyɛ de. Wokyerɛ sɛ wo na abɛyɛ tu kwan.
who na about to quanti. Baba tired amount, and I saw better than a board in. I say, dear Wahanum Nina, dear Madia, dear good and dear Shisha, a year mamma, discrimination. Oh, there be, and Tessa. I don't know what the man money, dear sense, or no money, dear good for. On say, space no. Okay. Once a man at the end is a crack. A musus, hand, no, it's a table crown. I bet me I should be a so. My man, there's any see a one into mine, chef, send a bear, a bear sliding in, send a bear, come as I also her cry, Maddy be and I walk a wahaya. Man can say in your man, Montiasi. I almost had drink a cranty. What try I say, dear? Ya beba, I see a busian for. Wait there, wow, sha. Oh, wait there wasn't to become a mammy. Dear, he now show me Tomani, be come. Oh, Wasn't to be mamma. And tomorrow, just a once a beer was somewhere than we walk. We see a plain white. A friend a futuma. Okay. A frail and so am repada when him. I'm repada when him. Maybe I bet you out to no crime, mamma. Ma'am, dear, so when you know it. I'm repada when him. Okay. When you need Biasa, when you 15. Okay. And I'm a papan's way. The ain't been on Subina. Oh, dear. Just I can see any Biana. Let's have a book out. Also, the answer to say, no, so say, well, repada when him, be answer to Sacra or Mamma dear, or send your own maddy and I want a mamma dear so. Oh, ya war a junior so ho, ya war a junasa, our ho, Nina, so say, and tomorrow, but to me, Atobia. A bedassi, you bet me I share crown of us on your nana, or see who process no. Na, just say. Oba dear do be go and send you na benya biato man na mema It will be at me when they will be okay ma won say ma bo adwuma ageka apu nyina hey soccer tournament be no Bonwire ha last year and museum no na je ya ha ya be ba ha okay yes sir adwuma enti ye dika aka asase antoma no ho asem kakra I call store no munukra ni hunu ba ko a me de chere mo na me chere mo se eno no ase abo ahwe pan kakra ewo mu emo ye ha de pani ye ya we ne de na ye se asase ani designs no nko a dwene designs no nko na ewo mu ha se he we nso so se na wo se ye ne de na eda so nko kakra colors a wo ye ne designs na o ye no na ntuma we ankasa de konti ama na ye den no Kete ntuma na hyase no na ye de asa no mienu pese na ye we ni mienu pe asa ni mienu okay emre kwa mu kakra nimdia kakra ebeka ho na ye de asa no mienu ebeka ho a eno no so na ye de designs efoforo eka ho tena ye se no na be ye 4 na we ba kente ntuma mu a ye asase ano to nchen a ntuma bia ne ho eka ho bi ma ye de asa ensia eye ebia ni ho no msa to ye beka ho ma ne ye ti we na abeka ho mienu ye abeka ho amana aye ensia nti sa obehwe e wo hanom se ya mienu ekoshe ne nan entem mienu nso so ehye enua we entem ansa na mienu nso so e wo ha no de wode ne nsa na ebetwe nti wa wo hwe dwumadie ya na ye se nafom e che se de otwika nti sa wo hwe edru hanom se ya ne nan ni sidua no so na we na nkasa nso so hye ne nan entem no anti o use we ni nyina hey ne nan ba kope no we no na ye ntoma na chi no na se background no ana warp no enti layers and ya hyehyɛ wo hosa no nti ebia ne layer ekobie mu na no I translate into the design na obeye wo ho no no nti na form nti needs a high level of coordination online on sa wa adwene concentration and sa na obetimi aye design we aye nipa o mani afi nko a so na etimi yentama because ne ye na den wonya obi a ya me de mani be hu no sa ne wonya obi a woni madwuma ne so a wo experience a nya de say obetimi aye ntoma nti se ba Bonwire krom ha nipa o mo ye ntoma na no mo nyino ntoma wa ha no o mo ya akeka ko be 1000 kra o mo nyino ntoma nko an wa ha ne mo mutimi ye asase ntoma no metimi aka say me ha ma ne nka me ka say mu be 15 pe ene timi ye asase ntoma no 1000 ni mu be 15 etimi ye timi ye asase ntoma no serious that is a chirawo sane ho adwuma no experience for nko an etimi ye adwuma it we ne
ansa no benya mema ntoma bese 12 years 10 years 12 years no ebedi na bese me di bible so mensia ansa na watimi dia de na wo kan se timi di boso mensia na bi ni ene se owie dia 10,000 no owie dia ene bi on so omo dia ibi hihiem sei ibi me hu bibi sei no asa om de wura krokro wana adwuma no eno no ye de wo akire kakra de ntoma na wo we na akire kakra no eno no ye de krokro wana ye we no so wutimi de krokro wana ye na emom no adwuma no nyina na ye wonsa designs na we nyina wonsa na ese ode ye but de aka na de bebrebe na ya na de krokro wana na ye once krokro wana so de wo tu ne ntino ma no contem ati ase ba we na de wuntimi ba krokro wana nya sa adwuma we ese ode wonsa nkasa ena etete nhoma no ekọ entubase adwuma entubase adwuma woni abotra wuntimi nya sa adwuma we wuntimi nya ase ofa ne ba ko no dia bom no afa we ba ko no dia bom ese otetia ni nyina so wo tremo design na we ni nyina wo tremo ese ka ai ese calculate ni nyina wo trem se na obesi aye ni nyina ese ni nyina de entia ne board no afi na mate ase na ahanwene no eno ane wa ha bia na eno bia no onwene okay to mani nyina the same thing yes how asese na bia no so yes so kind 1 2 3 4 5 6 ene so the expert no omo expert na wa ha no pani so pra ye bi oh okay nice ya ba dia na so mo ya ba nipa ba 4 na omutime ya sa adwuma na bi so mo maka na dia omunya nuro ha no said the engineer omo normal yi na and they say when they take years and say no ai so wa hwa once wa hwa mpani for mo ya adwuma ya na just say enya adwuma da form ni sua na etin no witimi esua dia bedru say dia na just say wo ye pani pa yeah senior oya ni ntam nso ade o so kakra waya ache ni ntia na no waya ache o experience pa ntino ntam so pa the craft family so nti so o pa asase antuma no bi sene a o si pani bia e kwa be na afa so ye na me mi gina nche kra se mi hu so yi e ho adwuma na e den pa o e ho adwuma den pa me mi timi hu se o hwa enyoma be ensia na o pretty at the same time hey so ahoma be ensia e be nyoma na ode ye no eti bia ne de bia ni nyina sa ensia no bia ye na adwuma hey so ona wo pretty at the same time na ode enyo no so hwa we dey eche mass calculation no eza wa bon wa wuntimi ni o hey what do you feel kakra obetimi aye mfonso sa e boso mayenya no anya mfonso baby a wa ye 3D abusiafo ye beda mase na yakọ ahanom so amuton bi on ya share different designs bi ahanom so mo bi on okay so ha no so ya store tosumienu wa ha store tosumienu wa ha okay na esa ha dia ntuma bia ope bia onya ba bonwiri nkwan dia bosu ya tiamo ya pese ya behwehwem kakra tunya ba bonwiri dia onkosa akwa ya wasa onsa asase antuma no ba ko na wo ho no dia mienu ya to aso yi ni nyina ya adwene so ntuma Tunisi so ntuma no so nyina den pa but to asase anasa ati ase no ne say no so wan hwe abe 4 to 5 months there and also so betimi adia obetimi aye ntuma no 4 to 5 months kra na 10,000 they say you because nipa no 1 month kra no say o komodia na je say edisa omode gisa ebo because 6 months you obi the 6 months et na say no nko an so no oye ho adwuma onye adwuma kokoro bia no obey sa no obey ya say na be obetimi awie ne ntam na je say nya adwuma ketwa to bi betimi aba habit to bi akoton ya che say omo nipa hodo bebrebe cry di kan eba hadada omo free different regions Accra
ye Kumasi haya na Ashanti region haya kora bi mu free mia hodo takwa no mu nyina eba ha ebetuni wonti ha de oba de na kyese atufo bo na obefa no ha na won so akoto so na won so I am control prices na na well because ebi on ma akọ store obeto ne 10 obetim de agibe 30 ono anya mfaso mienu on say senia yesi ahyehye ne oma no ewo bonwe hanom say medika ebo so say ye wo hene a wo ha wo hwe saa ne oma nyina so ye wo committee krono run so ewo honom aye bonwe hene wo mu nyina de omani ehwe senia ne oma si kono senia be ya bibia entochema nti ye pricing ene ntuma no senia designs grow bia ye bia no ntimi nsore preko penye design bia wo pe bia wati ase aha nti bibia wo ye bia no nipa empanimfo wo ha o mani ewo ho a omo monitor control ni ma we nyina nti no pricing ni nyina e ka ho bia wo make sure say ade no ye nyire ne bo no so bebrebe aha na emom no de edisi e de je ne so de omode aha omode ebeche busiafo ma bonwira nka mante ne ma ase yabesua ne ma bebre wa ha na ye branso edi yanim ye pese ye disi hanom sei bebre wa ha no mu a ye betumi ne mu ache na so ye pese mo amode mo ni behwe ama amfa mo ni amehwe bia enye eno nti ye de besia yenra ebeda wase pa ebeda wase nimse ya mamre ede yesa ye bohu da ro nti adwuma mo ye no so ye da mo ase pa se mo ye adwuma no mama ya kwenya ye be ye de yenra nso ase nana ya ba ni krom wama ya kwenya me gidi se nana ma ukwan se be kyerɛkyerɛ ya nka nkyerɛkyerɛ ti ye da nana ase one na tena nkonya nyina ase ye da bonwiri man ase busuafo ze wo hwɛ mebra ya owa hanom dia oba bonwiri na se wan hu na o ma bonwiri ti da be ba bonwiri bia no bra museum honom omra 24/7 ha na oti ha na oda ha na eni bibia anu ti safa number no tudwa bio mai nti number na 0541 798844 na je se bibia fa kente ho bia sa bibi na wonti ase wo ho na wo pe enkyeremu sa ye ntuma ni bi na wo pe bibia wo pe fa kente ho bia no obetimi a contact me afa number we no so all right timi da mo ase area da se pa ya mi sha onso okay ya mi sha onso